Nnwom 115. Ɛnyɛ yɛn, Awurade, ɛnyɛ yɛn, na wo din mmom na fa animuonyam ma no, w'adɔeɛ nti, wo nokorɛ nti. Adɛn na amanaman nka sɛ. Ɛhe ara na wɔn Nyankopɔn wɔ? Na yɛn Nyankopɔn wɔ ɔsoro, deɛ ɔpɛ nyinaa na ɔyɔ. Wɔn ahoni yɛ dwetɛ ne sika, nnipa nsa ano adwuma. Wɔwɔ ano, na wɔnkasa, wɔwɔ ani, na wɔnhunu adeɛ, wɔwɔ aso, na wɔnte asɛm, wɔwɔ hwene, na wɔnte hwa. Wɔn nsa, wɔmfa nka deɛ, wɔn nan, wɔmfa nnante, na wɔmfa wɔn menewa nkasa. Wɔn a wɔyɛ wɔn te sɛ wɔn ara, obiara a ɔde ne ho to wɔn soɔ no. Israel, fa wo ho to Awurade so. Wɔn mmoa ne wɔn kyɛm ne no. Aaron fie, momfa mo ho nto Awurade so. Wɔn mmoa ne wɔn kyɛm ne no. Mo a musuro Awurade, momfa mo ho nto Awurade so. Wɔn mmoa ne wɔn kyɛm ne no. Awurade akae yɛn, obehyira yɛn. Obehyira Israel fie, obehyira Aaron fie. Obehyira wɔn a wosuro Awurade, nketewa ne akɛseɛ nyinaa. Awurade bɛma mo adɔɔso, mo ne mo mma. Moyɛ nnipa a wɔahyira wɔn ama Awurade, ɔsoro ne asase yɔfoɔ no. Ɔsoro yɛ Awurade soro, na asase deɛ, ɔde ama nnipa mma. Ɛnyɛ awufoɔ na ɛbɛyi Awurade ayɛ, na ɛnyɛ wɔn a wɔsiane kɔ kommyɛ mu biara. Na yɛn deɛ, yɛbɛhyira Awurade afiri nnɛ akɔsi daa. Monyi Awurade ayɛ!